Ashafo ene etiefo mema obibia ajoba Akro Live. Ma obia asote se ene yene yenu abarima bi a wafa dwuma pabi a opeso oda ho adi wo okwakomema mrante ene maba titu mofra a won adi oboni beka 6 years to 12 years ana me ache won adom achede a wotumi di ye niama oboni beka say talent inti ene wo minua berima kwesi Frankisburg wo me nchenga mede minua me shianeda Akro Life yere sha se no men na akokasa da na mepese na kasa betre na se kakra na no nsam de doso bese na kasa yi ni mako ma me na kwesi minua me ma akwa ye nua ma kasa so kakra ye nua minua na pome na me adom na we na me adom kwesi eze prempren we so yes sound engineer then na keka won we ka me a sound engineer me a producer me a teacher me a musician OBH Studios Ekopon Kwapem oyo proponi na kwesi nyuma na wo ye ni nti na ma wani je won se kofa talented kid no woni am be say eba embra na say den ti na etwe won ko fra won sa me da say na mechia Akro Live ahwefo a mo hwe yenim say Akro Live platform dey enye smaller platform bigger platform pa because nipa a follow platform we na they are like adwene eburu adwene ene ntiase so nti me da say e wo sa akwanya we ene dey bio na I was say yen adwumadi na ye din as a sound engineer and as a producer no yen adwuma ye din no ene ye ne enwumtofo ene nkrofo a wo talent enye enwumtofo nko but nipa a wo bibi fufuro di wo mu no wo talent bi ade so wo mu a at least once betimi ye de nipa bebre ene je ho no ene ne san nkrofo na ye esa nti mi hu se mo fra no so no yen Ghana hanom anase Ghana ha na bibi manwu anase Africa hanom no most of times no na se abofra bi wo bibi wo nimu se owo adomachedi bi na se ofia se odi ye adwuma abra osua na awofo ne mfa won ani nko se amofra no ho omwa won nefa se otu nyom abofra ho se ota tutu nyom mi na afra kitu abi onya 6 years na nso nyoma afra no tu nyoma mitimi hwe ni din na na awofo no suka wo ye dede o kana she so wo reka abofra na she na nso wo hwe abrochi ni ade na ma no a hu se abofra no yes wo she that more platform for that such programs do wo se na abofra no nso na ni je ni o yeden o ye no na nso no e bia we ka se ye da Ghana for creative industry na say music industry no and the entertainment industry no asese yensu ye de sa niam ni bi aba yen afiase hu se Ghana for yensu ye hu afiase hu se sa niam ni bi ye den wo mo friend mu ne ka se ye boa won na ye den e de adi nti wo hwe bi program ti se talented case and so many adna o ma da plus those way no e ma sa platform na e ma mo fra na ye den e be showcase ni e wo mu ni ye den e kire eni ti so BAG Studios so tena se hu se we Ekopon Ekwapem ha Eastern region we have talent we have great people e wa hapa Ekopon so ye woni atitiri wa ha mo fa bebre wa ya ade ye woni pa bebre wa range issue and saying utimi say utimi ko such programs a won na wa ma yeso ye proud you make sure say yeso ye be establish sa we ni bi na menu enye one day ade annual program there's a yearly every year bi e be koso nti enu nti na ye de sa program we aba say ye be boa mo fra no BAG Studios a me kwesi Frankisburg a mo hwe me da no ye be boa mo fra no a bibi papa bi ye den e wo mu no na ye de abo enu nti enu bota nti a ye de kofa as ani me we e buy because I found what not na okay ni na say nti we sa bota ni na what say TV3 because TV3 for edikan soma and our also edikan and also say we okay na ding now fa say ding to say the so yeka
hunt koraa na then hunt yɛka talent koraa then koraa na talent sɛ adeɛ a ɛwɔ nipa mu na saa ade no ɔyɛ a nipa pii na ne gye ho nti sɛ obi tumi yɛ asesɛm obi ti sɛ lɛwɛ ne nkasa wohwɛ yɛn kyɛm ntwa no wohwɛ yɛn kyɛm sɛ ntwerɛ no wɔ yɛn akyi pɛpɛpɛ yɛn bana wɔ a ɛwɔ so na producer megye di sɛ ma w'ani mmra yɛn so na yɛn hwɛ dwumadi pɛpɛpɛ atiefo sisi a na wɔreto yɛ a me ne me nua Kwasi Frankenberg na edi nkɔmmɔ no yɛ ma ama so tee na dwumadi ɛka akyi kakra na yɛretua so yɛfi asɛ na yɛahyɛ asɛ mɔmfa nkyɛ yɛn Kwasi yɛntoa so nti asa na America ne sɛ obi tumi yɛ biribi ma woserew otumi yɛmfa sɛ yɛmfa nkansa lewen kwadwo nkansa yɛ example otumi yɛ biribi ma amanfo ani gye ho ma wɔyɛ den wɔserew ɛne ade nti sɛ nipa bi wɔ hɔ na sɛ biribi saa wɔ ne mu na sɛ amanfo ani gye ho a ɛne yɛ friend talent sɛ onipa no yɛ obi ɔtaa tutu nnwom a kyerɛ sɛ wo so ɔ voice wotu sɛ ɛno nso yɛ talent nti talent no bia na ɛbobɔ so no talent nso obi wɔ footballer ɛno nso yɛ talent nti sɛ yɛnyɛ de ɛno nso to nkyɛn na sɛ yɛba hunt na hunt yɛayɛ sɛ ɔbɔmmɔfo obi ti sɛ ɔbɔmmɔfo ɔkɔ afuw mu anaasɛ ɔkɔ ahayɔ anadwo a ɔkɔhwehwɛ biribi wɔ nwura no mu anaa pɔw no mu nti biribi no yɛ nam ɛna ɛnyɛ nam biara na ɔbɔfo nso kɔ nwura mu ɔbɛyɛ dɛ ɔde bɛba fie yɛwɔ nam mu nam a ɔde bɛyɛ dɛ bɛba nti ne sɛ yɛka hunt no a sɛ yɛhwehwɛ biribi yɛrehwehwɛ adeɛ a ɛda nsoro wɔ oni mmɔfra bi mu nti ɛno ne talent hunt no okay wakyerɛ din no ase ama me fɛfɛɛfɛ na mmerɛ ni so a nti mɛpɛ sɛ wobɛbobɔ so sɛna wahyehyɛ nneɛma wɔ kwan mu a wode nneɛma abɛto so kwan pɛpɛɛpɛ na mmɔfra no wɔmfɔ nso faa sɛna wobɛyɛ audition ne ade nyinaa atiefoɔ na sɛ ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛn ɛwɔ AgroLive sisi yɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛn sisi yɛ mpempem ɛwɔ AgroLive yi nea ɛbɛ sɛ yɛkyerɛ mu ne sɛ abɔfra wɔwɔ abɔfra na sɛ ɔba no wohu sɛ biribi so sononko wɔ nim a nka ne nhyɛ wonim sɛ mo ma no bitumi wia mo fo si de frɛ ɛyɛ inquiries ana wonya awɛ abɔfra bi abɔfra no di adwuma di na akɔsɔre na wɔn abɔfra no ma wɔn kwan a wɔn na wɔbɛkasa no nti abɔfra bi wɔ ɔkasa koraa wohu sɛ ɔde phone asie na ɔyɛ den ɔkasa nti no mepa mo kyɛw sɛ wohu sɛ abɔfra no sɛ biribi saa wɔ nim a wɔ mmɔden a wɔn a wɔnam TV so DJ Switch no ɛne ɔfrɛ no DJ Spices mo ɛne kyɛ sɛ wode mo a mo bɔ din no saa nkurɔfoɔ no nyinaa no abɛba no I remember say ɛnɛ krampo me de BME state also okay I think one hour now send a video man I think DJ Spices yeah that girl one of them nam a boano ɛne Lodi TV3 recently offering Nana AK na me phone no post wɔ Facebook no saa na ama me ade ni nyinaa okay mo ni adwuma why ade pa ne nyinaa no yɛ mmoa ne yɛpɛ sɛ yɛde boa mmɔfra no sɛ adwuma no de ɛyɛ adeɛ a m'ani gye ho nti sɛ wohu sɛ abɔfra no wɔ saa nneɛma no bi a wɔnim a nka hwehwɛ wode hwɛ da no yɛkɔɔ radio no so no hwɛ saa girl wɔfrɛ dɛn DJ Spices small girl na the way ana girl no DJ ɛwɔ program no na yɛ sɛ wohu a w'ani gye ho mu mpanyinfo koraa mpo ntumi yɛ dɛ ɛnyɛ biribi saa nti sɛ woyɛ awɔfo na sɛ wohu biribi saa wɔ ɔbɛn no mu a wɔmɔden a wakasa abrafo ɛyɛ amempia abɔfra ne mma because me wɔ hɔ nom a amanfo tumi ba abɔfra bi tumi ba kyerɛ sɛ me wo rekɔde nnwom ma m na sɛ anaa wode ba program no so a wobɛgye ma he sɛ ɔho so asaa no a ɛnyɛ nneɛma nyinaa na wobɛyɛ den wobɛtumi akyerɛkyerɛ ne mu nti na atwa sɛ awɔfo no momfa mmɔfra ne mmra sɛ wɔn ani gye ho a na kwan a wobɛfa so a wobɛnya forms ne bi no kwan a wobɛfa so a wobɛnya forms no ebi wɔ ha sɛ forms no ɛna yɛ design fɛfɛɛfɛ forms no ɛno dabi sorry ɛno no mu yɛ flyer ɔmo yɛ flyer forms no mo pankyɛn sina forms no fɛfɛɛfɛ bra bɛfa bi abɔfra no din wɔ so wo sɛ yɛmpɛ sɛ ade ne kwakɔ yɛ ahwɛ afra no nkwa nti awɔfo no nso din yɛ den ɛwɔ so bi
nti sɛ wopɛ form ni bia nea wobɛyɛ ne sɛ wobɛfrɛ yɛn yɛ telephone number ne ɛwɔ ha sɛ 0246 okay telephone number producer say beya you say cameraman you say 0246 46 8528 0249 51 3060 0249 51 3060 yɛn telephone number ne ebia na wo nso wombɛn ha saa number si am de ama 0246 no de WhatsApp nti no betia send ne yɛn message hi wo ne yɛn kasa wo perform ni bia e be send no soft copy na wa print it na wa then wa twa wo wi a wa pele wo wi a wa then wa twa na wa then wo dey send yɛn because e be ma numbers e wo so because that day no I be audition no wo be present it okay wo be present for na member am kakra na me sansa ne mu se na etiefo na ahwefo forms no se na etini na me sawo me record eti kakra when say obi wa ha ọkọ ayo sana wa tuli ni anti bi wa ha wa pe be bi nko a pese odidi juma no bi ana say open so be comedy bi wa dancer bi wa singer bi wa drama bi wa nti all ade abofra ni nim say obeti aye na yen ye pese ye boa no no then otimi ba nti so ye rap ball to fa bi say we ye na bi ye limit ye wa abofra bi ma o pese aba baby obeti aba yen limit ye ho we ye rapper we ye poet we ye singer we ye actor we ye actress we ye dancer we ye storyteller ene ne ama mo so wa ha bia no ai wo mu no obeti mi dia ba we ye comedian and any other talent e wo ma onim say o ye amanfo ya den any je ho no eno so ye den e ka nti eno so ka dwumadi no dwumadi we no eye ade a ye ba be ye ma ejina okwapeman ye ma ejina we kropon ana wiase amansan nyina na me ba go sa o sa asem na be bia wo re fa fi bu ha on fi so nti wo re ye we kropon pe nti mo fra ewo obi wa on kan ba obehu se na akula life kwachi obi wo be person be ba kwanda wo nti enye ekropon fo mo fra enye ekropon fo nkwa ba ore ye we kwapem ye re ye we kwapem ekropon but enye ekropon fo nkwa ti obi wo kuma se obi wo tama o be bia wo bia wo mu se obetuma ye bibia o follow on Facebook later they won email no one am ya betu na why the wetuma be nti enye kwapem fo pe na ere ye ba ye re ye wo kwapem sana etene ye re ye kwapem ba enye kwapem fo pe na ne tisa awofo no mesere mo there's a small obi a there's a chat me only we go farm na ama no go fa opera mini wow opera news ho ho no go farm na ama abraketo a obe 12 years no o chat ne papa si onu on social media then no person oye nyom tuni ye fi set the new ex ni be che otu oye je say otu so energetic a che say otu se bibi wonum na nso no ne papa no me kasa so be fele for wa na fede akwa say abemubu bi aba say wo ye discourage mpa mu che o ma mu kasi kwa na ware ebi fi tema ko o friend den ebi fi kumase sorry e ko tema ko record ni mu ho we ma ye djuma o tema pen ebi fi tema kumase obi fi tema be ye nwum me ho wo studio ha obi fi Spintex obi fi ofen Kufurudia obi fi Adenta obi fi Nima enti ben ka se o yan penfo na so se abofra no bibi woni mu no etwa se awofo no unzu value adina because talent o say o can buy o say a gift of a man shall pay away for him o hwe DJ Swisha they say no ne gift na woni mu odum na woni mu na odididi they say we ma say o cars too Minia oko school na so no say no when you really so anti yambra program na nkasa so what saying bia to me ba Ghana ni bia na South Africa ni bia bia to me ba that obey program no ekwa pe mmerno so ya de venue ni nyina betuba yanko forms na so many don be na forms na de ba forms in there out see am no ka say so ope BCC ofra obenya forms ni okay so ope BCC forms na form near 20 cities 20 cities no bonye di starting fee daben na obe close ni daben
forms no you're running for almost 2 months. 2 months. 2 months. Say you're closing no. 2 months. August muni we say August the area answer. September, October muni they say you're closing. But the earlier the better. Okay. So forms no be paper wo ekopon na say ekwapema wo shop bia wo di jawo na say wo baby a wo di jawo bi betuma papa bi ana. Say you be jawo forms ni bi wo Acro Live ha. Na also ba Lena Beck ewo old education. Opposite one ma obenya bi. But mo anu so na nipa hu direction. Lena Beck ewo BAG studio sorry old education junction. Sa ubenya bi uba BAG studios also ubenya bi na old education junction o frepe we ma of forms ni bi so and for TY barber shop ka uba TY barber shop ni so ubenya bi one Acro Live for near the end be uba ubenya bi TY barber shop wo Kopon Ekwapem na nanom chemicals in channel o nice place bi o we ti uba ubenya forms ni bi nti awofo na mofra na amohwe yen kasa obi nko wia ne ma miska na mefa forms obeba no to panyin bi di wachi na meto forms ne yede ema on for panyin bi endi wachi na oba yen na obesa akofie akọje se wa awofo na diska na ma na sa oba beto forms no yen pese e be fa sa adi a e pese di sua adi ho na mofra nso ne bebo kon na se obe ne ma bi a ensen yede enfata nti na so mi na mi nke wa no se awofra ne be wi akwen na so wi eska ba ebi wo ha na ebe gina awofo ni bi so na me awofo no be ka se me ma ho kwan nti ye be sra awofo no se ye sra mo ma mo ba no ho kwan mo ma no ho kwan na ade o be so ye no awofo ne ntimi wo se wo ye parent ha wo pa wo kai se nyina aka awofo wase ye ri be wi a me ma okwan na na wo watu ose da tu awofo wo se ye ku programs nkan se wo ye sa na me ni bi ya na ebi wo ha wo pese ba nti awofo wo SS ba wi na wo ko ye nyum wo studio parent in nyawe ene ma wa ne ba so wa album nze mo nti na ebe sa awofo no boa buo mo nti awofo no mo na wo meni nti ye wo 2 months then lima forms na about out senate ni forms na about out the nyame asese Acro Live ye na launch sadi sana do bwa nti ye the forms senate ni papa abofra biara a wɔsan ne mu deɛ sɛ na wɔn nuanom yɛ talented kid wɔ TV3 ɛna nsɔma no nso ntumi ndu wɔ yɛ ba yɛ mpata mu amofra na ɛwɔ ha na wɔbɛtumi no ɔba na abɛfa forms na wɔn akɔ fɛlɛ fɛfɛɛfɛ na ɔsan de aba right na ɔbɛsan so de aba ɔbɛsan de aba baabi a ɔbɛpeke forms na ɔsan de akɔ na wɔde wo code ɔde forms no ba den de bi yɛde wo number bɛma yɛbɛma number na kasa kora bɛwɔ form ne so nti form ne de wapeke awie ne de da ɔrebɔ audition no na wa present your forms nti forms ni wie na date ni twa de the time of audition okay na bakwasi we de adwuma a we na Acro Live nso yakɔ achi kakra nti na mere bisa wo si ye nua no ma sebe wo nifa meka nifa ye kekwape ma ye wo Dukrom we ni adwa za 20 cities na ɔde san fa car be nti na wɔn a wo ebri ene na te wɔn ni ado no wo pe bia na sisi a ni nya be bia na o ye ne den enu nti na medical akasi sɛ bɛyɛ sɛ wobɛfa kaa bia wɔ nkran anaasɛ wɔ akyirikyiri na wobɛfa kaa ba abɛfa fɔm na wasen akɔ no nti na yɛde WhatsApp number no nso ato ama mo no sɛdeɛ ɛbɛyɛ ase bi ni a wonya fa yɛde form no wosɛ ne yɛ message a ne nya de form no ma wa yɛsan wɔ Gmail address ɛbi ti nti online nso de wɔ oh nice nti wo feli wi a you take a picture of it you send it back to us then yɛn nso nipa asimesi because who picture obesani e mobile money before no send ya the number nti o send mobile money ne ma wa na o ne ya man form okay no pick no we try the aba o picture was so the down na we the number nti yamfa ni say forms na wan sem esi amati ase ya na say ahwefo na etiefo efi asa na o do to ya eni akwasi mekwasi ala me frɛ no o pese oboa mofra a won adi 6 years to 12 years a ya me achon ade bi na say wo pass asisi nso wọ́n hu biribi a wosua wọ́n so wọ́n nua mọ́ yɛ talented kid wɔ TV3 ɛna nsoma na aneti ɛyɛ wɔn fɛnti kwasi nso de bi de bɛn yɛn nkira no pɛɛ wɔ kurapema mu ɛyɛ anigye dabi amere mekasa mi sɛ nneɛma bi sɛ na ehwɛ mu kurapema
nneɛma bi sɛ ne yɛpɛ wɔ akuapem na me nua barima no ade dwumadi a wafi ase no ɛyɛ anigye papaapa nti awofo no a mohwɛ yɛn no sɛ ɔba wɔ 6 to 12 years na ɔsan ne mu deɛ a yɛde nama no bɛto gua ɛne akyi no nso abobɔ na wopɛ sɛ ɔfa forms no bi a na wafa ama ɔba na mmere no so a wɔnya kwan abɛyi na ɛwɔ ne mu adi anaa mɛboa nti mesɛ no yɛn posters ne ade flyers no nso no yɛgu so ebi wɔ abɔnten a kyerɛ sɛ yɛgu so yɛ advert ne saa nti audition no deɛ ɛbɛba so yɛ anim yɛa yɛserɛ sɛ wɔbɛtɔ forms no ntɛm because forms motɔ ne ntɛm a ɛne yɛbɛyɛ deɛ ɛbɛtumi ayɛ nti okay mɛn sɛ mo sɛ adwumadi a wɔyɛ a mo pisika wobɛtumi ama mmɔfra no abɛfɛ no bebree ɛbɛwie pɛ no makɔfɛ nipa 2 3 pɛ sɛ mo ne wɔnkɔyɛ akɔkɔyɛ adwuma ma membusa wo sɛ nama of target of nama a wohia for audition anaa wohia nama yɛhia number but neɛ yɛte ne sɛ ɛnkɔ awie no nipa 4 ɛne yɛhia wɔn sɛ mɛba wɔ batman at least bi also do for 2 months yɛnya first 500 you do closing whether time na so and so but when it open for 2 months and that wonya 10,000 o wonya dey wo say yenya 10,000 o say yenya hin o say o say sometimes you know the number of people now dey decide okay it is a mofra ne do so a ebeti aba say ebechim yebe divide say na be ya yebetimi ye den ade no nti say nyame adom ne pick forms ni wie na closing date no so a next procedure then I will be do so I be say yenya closing date ni wie a ɛhɔ no na audition na nkasa ba so nti ye me fa ni say yenya nipa be asam kan yenya nipa be 500 kwamba so na audition na ma hyehye agukwa me say we good organizer but some was sign me di say awofo no so nhye bibi nso say awofo nhye bibi nso say mo fere den eye covid era ya ye wo mu ni nti no you make sure say ye the protocols ni na be adwuma no nose mask no entry nti saa nyama na ye be ye ni nyina no is part of yen hand sanitizers na de nyina no ye be make them ready nti na ye hia sponsors wo sa program nti say eba na saa na me digan kan ye be chichi ni panim nti ye be hie first group second nti say ye be start wo april dia sa april di fo ewo ma ye be hia april di fo nkwa ya audition yenya ama won yenya won a yenya won e be select won a we very good na ye ya mo stand by ne akosa ultimate was here unya na mana ube group wo ube group wo badges ye be bi obi afi badges okay badges nti asem kan say when you nipa 500 we audition here nipa in abefa on na do say you nipa in abefa on na do program for 3 weeks or 1 month and I say then say yenya nipa 500 asem kan say rough away na America so say when you only pay we why audition nipa you say do am go house crowd do am be friend nipa na number of people be at least 20 30 and we be starting now be eviction and when they nipa 20 wow best 20 say what your talented case e call so three talented case when you nipa offer na nipa need us and Ghana when I like yeah ne kwa yeah naeke program and the boy na also account program issue so no they say nipa need us wakati nipa ni bi 20 e be car say 80 something okay and they say but nipa need us no 20 na person for the first time in the first time 20 the 20 ni ba 20 ni offer first 20 ni wie na wo ba no so then I ritual so for 4 weeks 3 weeks 2 weeks program and I said 20 ni by just a day program no way be no first 3 and I say ya nipa say wo bo wode na say nyame boa na oba na timi ba na say nya fa oba na na ebe ne say 1 month na dey is that program okay it 1 month 4 months 4 weeks every week be no obi be ko be eviction wow okay nti enuanu program no ntama na repan na nti na me bisa no ho nsem sa nti sa 4 weeks no 20 na ebeba house ni mu na say obe share on na obe kasa obe nya coaches obe yi bi mo afi money ade no ye be vote
yɛbɛ vote yɛbɛ vote nti no yɛde nhwehwɛ bi agu n'akwan mu sɛ sisi a no wo sɛ akɔyɛ mmɔfra no ne ade no nti no yɛpɛ sɛ yɛyɛ biribi sɛ yɛbɛyɛ card with your picture and your name on it nti no na misuro sɛ ɛbɛsɛ nti mede ne hyɛ fam nti ne gye wade a yɛbɛyi wo afim because wo ni fan base ɛno nti na obi bɛtumi achusi Shatawale over some of the artists because wɔnim sɛ Shatawale wɔreyɛ program na sɛ ɔde to so na sɛ ɔfan base a program na ɛbɛsɛ nti sɛ wode wo wei ne kɔ na sɛ ɛwo vote ne ɛbɛyɛ kyerɛ sɛ woyɛ dɛ ɛbɛka saa pepa no a mobɛyɛ no a mmɔfra no de bɛkɔ abɔnten akɔgyegye biribi kakra ba no nti sɛ sika no obɛnya no ɛbɛyɛ ne vote na abɛka judges na judges de nso aba nti judges ekura 30% wei yes 30% who vote 70 wankasa akɔhwɛ vote ne bra 70 ne bra obi kɔkɔtua sika bebree na wadi o sɛ ɛno so ka ho ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ wɔ adɔfo nyɛ talent ne nko a Matos na so nice nti see and me say ogu so hihye na ma for prizes na ade na me pese o de betu gba ba first sign na mama on prizes first four yes mama on prizes na mama prizes but na me pese awofo no de hye wotimi say edidida ye chin edidipefo nti yen pese e be ye ne say me be ma 1000 Ghana and me ma 500 cedi na me ma 100 cedi na meja mpempi no dwumadi we bi sɛ no sɛ awofo ne saa program mehyɛ da aba abɔnten paa because awofo no bebree na adwene mu mbie mfa saa program sɛ ayɛ no nti sɛ abɔfra no akɔ wie pɛ onye gye sika no pɛ na wɔn akɔ akɔdi sika no na abɔfra no na wɔnom a mmoa bi ayɛ dɛn mba sometimes nso obi nyɛ so afra no mu a sɛ ɔreboa na obo sɛ na afɛ de hɔnom no nipa bi nso ɛtoto nsɛm bi gu awofo no aso mu ɛpɛ sikasɛm ho nti ɛma ɛba ne sɛ na awofo no ne saa manager na sɛ nipa na ɛreboa abɔfra no aba benya ntɔkwaw bi na ama onipa no nso akomapɔ ɔde start adwuma wɔ ayɛ dɛn wagya nti nea ɛbɛyɛ ne sɛ awofo no bɛyɛ dɛn bɛte nneɛma bi ase at the end of the day no ɛnyɛ sɛ wɔreba nneɛma wɔ price ne nko a but yɛwie a ne gyesɛm ne sɛ yɛbɛsan o wɔ record label BAG Studios record label mensa nipa bi obi da ama ɛnɛ sɛ yɛ amino kasa ansa anɔpɛ obi friend so pɛ sɛ me manage ne boy ni sɛ me fi ase and they with our mufra we ne first we are ba be sign wo o sign ne o di first four ne nyina be sign wo na be sign wo nyina on first four ne nyina first four ne aboa wo area nti meti wa see ya ọmọ on price bibi kakra unja won si wan ye wi nti won ko pay na nko da o be sign ni won awofo ana se won manager won de won buy no better so won sign ni won o sign ni won wi a next step here dem o ko gba opportunity talented ba na me pese me che ni se signing no enye se compulsory obu ono odi na wi no se na nka me pese me ba ni nya school bag nti na me ne buy nti me de ne ko ene de enye nhye me pese awofo ne ti we asese ene de enye nhye ba ewia so kwasi me pese o ba no me ba no fa no na ne afio se obetin aye de abo afra ni bia no ye ma no na ma wa ye den ye ma no na me so ma ye den ma ya ma nti eno so ano e agreement na ya akwa agreement se de be ya flexible agreement no bi atene wa ase na abofra na ya den tin abo ano ba ewie na se wo de wa de ko na o manage obeto aso ya onto aso but ye BAG Studios talent hunt we no o say talented case ni ye obi di awa ye establishing and talented case na obi say won say me Suluma no eno so ye passing through a won so befa bi so de akọ hype wo ho but then ko say that's the main aim nti but eno so obefa program bi e beko so we bibia ye ngasan abofra no ye ni beko bi say na be abofra be stay relevant e wa ade no ye de oye nim nti ye de ya de so no it say the boni di na bia but also your platforms are obefa I be make sure say say bibi koso wo ho a ye do be dey befa see am no ka say MTN for say name test about hitmaker because last time you know me mo bi ko audition and say no so this time no say if obi wo on as of audition now at least make you change procedure na obeye no na ono say dem akọ dem over share me broadcast say am we ni say Obi is interested, so the person should link up. Then these are some of the platforms
ebe pe bi we ebe du be bi no eze de oba na yeden ekoho na ono so yeden okoda ade a woni mu no adi nti ya lebeti ho ma saa two programs no wakasa pa na wakasa na me ntina mai ko metie because the woman opese orebua okapoma ye ade e metie pa na me sure o di ma class we fi ase na me no wakasa nyina wonsem nyina obunya awofo bese fiansa mu bisa o problem pa wa awofo we say dwumadi ho ye de awa ka awofo saa bono to fama me nti a opese awofo ni time of financial nti a opese awofo no ben ho anaso we ni beje ho say awofo ankasa be frɛ wo na wo de mo fa na ba denti o se service o ko ware kra na wo hwehwe wa awofo obi o we bua ma se ra mitia we bua ma mitia wa ba mi si ye da me bue ni e bi so 1 2 bi asa okay o ko ware kra o hia awofo ebi na me ba me nkasa ina se de se o ko ware kra bi hia awofo na ne nti a me bo awofo na awofo no ntimi mfi mo fra na chisa emeni na se wo hu se saa program we ya ekoso na ma mo fra ni bi wo a wo ntimi bi achi no bebre na so fi awofo bebre na fi awofo ne na awofo ye wo YouTube account be se me bi awofo ni bi adwin mu fa ne me bi sisi a o ha short ye wo YouTube account but we have number of subscribers ubenya 1,000 subscribers 4,000 watch hours answer na wetin you monetize your videos and everything ultimately send no be link crazy subscribe to my YouTube link unsubscribe and yes subscribe kra obetu no obe hit we no so onye and eba ne sa na mfimfi ayin na obetimi abedi answer na wetin ya dey etin answer subscribers and answer comment you answer na YouTube wetin ma won kwan ma wetimi monetize your videos answer na sika aba nti eba ne sa na ohun se wode ne bana ko to social media na adam for afre no akos ohun se kwadwo na ohun se onenam ha kwadwo adu achi o ye hu no YouTube o nti ne sika aba na ne manager jedi nti sa wankasa ko na ko hwe kwadwo ne platform no create ama ne se is he eligible for sa we na nti ne me bo na onima enipa bi betietia na echi na sometimes nipa be nika say but akwakodu be no obi o despite aba me person me san oba kwesi no no gra hwe be bi ote ana say nti no ana no bi do agi abofra na fi onipa no ede ho ye ne orebo abofra na nsem enfra obetimi ne onipa no obo a oba na nya me nkwa o ba be say awofo no nya bibi say obi bi obo a oba bia no one ne nkofe agreement se bibi ni ana ne nsusu ho asa wo de ne be ma obi a but then you say deal bi aba nti behind we no wo de oba na ye den record na akuje de na munko ama ye den we sa na nhira bi anim nti enu nso ka ho nsa na ye ama mofra no wonya ko wi ni search programs na ye nti wonka bi o ba ye ni so ade hu ni se parent be ja wo ma na ma ye ndi a na so si ye nko agreement na ye mo abofra no dia that's our main focus ye ti abo ano akodu pepe so open so abofra no ko Marasi, watching kakra wa mama ati ase. Na yeri preview no na sisi no. Ibi akọ iskase. Akọ life nso ekọ echi. Eni mu mpemfu bebre a wo pese wo bua akọ life na mpese won so wo bua obi. Wan mpemfu bebre nso aboa ye. O hwe ne yen sound ne ade aye ye ma first na ntesa. Wan aboa mpese o re wa de se leto. Ahwefo ne atiefu ene mu ya. Wan wo pese wo sponsor Jumedi say ye juma ana say ankwa bi opese obo no kwanda wo meda akro live ase wo sa platform we na bibia de esika sebe forms yi na no esika tawa me ye we nu mi na akra na mi nton form yo that na mi nton form ye but I say you have to invest in it because you penny engineer we are seeking for sponsorship say we are penny nyumaku mo rehwe akula sisi bra na be support yen bra be sponsor yen o sponsor yen a o so ade na wo bo hu the who company ana say bia o ye no o du logo ba so the area aka yes sponsor for me agreement right sa the no o reboa yen yes advertise product e bia o ton nru e bia o ton se o ton drinks e bia that dey ko be sponsor yen drinks e bia na sika e so be tia man cash
ni nyinaa mu no wobɛtumi ayɛ saa nkurɔfo no dwumakuo no wobɛhwɛ akoro live ɛbɔ ɛso yɛ ase wɔ dwumadi yi mu nyame nhyia wɔn paa nti no wɔn sɛ wɔn logos no ɛyɛ backdrop banners ɛne wei the final wei no na yɛbɛyɛ bebree de aba no wobɛhu wɔn sponsorship no sponsors ne logos ɛwɔ ase moma mɛboa because dwumadi wei no ɛyɛ hia sika nti mɛsrɛ sɛ mobɛboa yɛn mobile money number no yɛ 0246 8528 0246 468528 0246 468528 ansa na wobɛsɛ ne sika no frɛ ansa deɛ ɛwɔ so no ɛyɛ Frank Labi ɛna ɛwɔ so but ansa na wobɛfrɛ no wobɛsɛn ne no sorry wobɛfrɛ ansa na woahwɛ sɛ fraudfo adɔɔso amanfo papati kwan so gye amanfo sika nti wobɛhwɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ yɛna ɔne yɛn rekasa na yɛtumi nso wommoa kakra ade bɛba no yɛtumi ayɛ dɛn ɛtumi de apushi program no adu pɛpɛ so yɛpɛ sɛ yi yɛpɛ sɛ mmɔfra no future ne bright mmɔfra no wo sɛ ɛnɛ mereba no papa bi hu wo sɛ ne ba no fɔ se na kwame bra program ɔne abɔfra bi baa na me producer am like say one man sign say time reso producer say mete sound bi wɔ akyi nti hwɛ ma na du yɛ no ma me na sound mete sound bi one man like say your friend say time reso about 5 minutes 5 minutes I think sound any different thing or nti hwɛ na du na mete sound bi wa na ma boy nembra bra now abofra a ɔte nkyɛn mɛpɛ sɛ mɛbusa ne nsɛm abien bi sɛ bi ansa na yɛ ɛde yɛ kɔ wɔfrɛ wo sɛ dɛ Pacho friend Prince Afario bɔɔdin kɛse na obi ante Pacho friend Prince Afario ɔkɔ school Pacho miko school PC saa na wonim papa yi wɛ Pacho yo wonim ne wani Pacho ɛnam papa soma no ho saa nti sɛ wone ne yɛ dɛn wone ne yɛ dɛn Pacho ɔtwerɛ me ɔganbɔ ɔkyerɛ wo dɛn bɔ ɔganbɔ saa na dɛn nti na wopɛ sɛ wosua ɔganbɔ Pacho ɛyɛ talent ɛwɔ mu ma mpɛ sɛ meyɛ wopɛ sɛ woyɛ saa nti dɛn na ɔreka kyerɛ wo nuanom a wɔn nso talent wɔ mu a wɔn nso wɔpɛ sɛ wɔyɛ mo maame ne mo papa ne wɔwɔ dɛn na ɔreka kyerɛ wɔn Pacho meka kyerɛ sɛ sɛ wo maame anaasɛ wankasa wopɛ sɛ woyi biribi adi kyerɛ amanfo a wobɛtumi aba nti wo maame ne wɔn papa no wɔn ma wɔn kwan ho na wɔn nso wɔyɛ dɛn wɔn bra nti wɔapeke forms ni ba wobɛkɔ onyawe ne papa apeke baako ama mmerɛ nyiwe no ɔne mekasa sɛ ɛnɛ ɔbɛpeke baako nti wapeke baako ɛmɛyɛ ɔpaa sɛ yɛ ni ɔgan ne bi wanka mema ne bɔkyɛ ba woyɛ ade paa wokɔ asɔre wonkɔ asɔre saa adɛn okay ba wo asɔre a wokɔ asɔre bɛn na wokɔ Christ baby okay ɛne ano adɔfo ɛne biara na ɛkɔ so yɛn nua barima no kyerɛ no ɔgan bɔ nua mentwa no yɛ ɔgan no kwan a ɔsan so resua yi ayɛ sound engineering account but yɛ fi ase with the organ ɛyampa saa oni jɔ nti wohu no na ɔbɔ beat a wɔyɛ sɛ wakasa wodi ayɛ kasa de wodi ayɛ mɛmfrɛ yɛ ade why mɛmfrɛ bu ade ba mɛmfrɛ ade wodi ayɛ wadi 10 years ɛnuanom ne adɔfo mmere baawie a ne ɛno bi ne yɛkan o abɔfra 10 years osua ɔganbɔ ɛna ɔresua sound engineering nso ayɛ dɛn aka ho biribi sɛ ne yɛhwɛ wɔ okapoma mu obɛnyin na ɔwɔ ne nsa ne adwuma bi deda wo obɛnyin na ɔwɔ biribi deda wo nti obɛnyin na ɛnyɛ fiansa na ɔde ne ti bakɔ yɛn haw yɛkɔ sukuu yi wɔkyerɛ nneɛma bebree na ɛwɔ mu wɔn amɛyɛ nsua yɛnyin no na aka akyi na afie mu ɛkɔ nyame anyɛ wadom na wankɔhyia ɔpanyin bi anaa wankɔhyia obuafo bi a na ɛwɔ mu na ayɛ dɛn afi wo mu a ne nti awofo nsi yɛn nuabarima no kasa nyɛ na ɔka awofo yɛ srɛ mo mma no a mo no wɔ fie no a mo nim sɛ wɔnom asawo no wɔto nnwom no wɔbɔ ɔgan no nkeka bi ka ma me wɔyɛ dɛn
waka wɔyɛ rap comedian otumi yɛ bibi ma amanfo sere mmerɛ no adu wontumi mfa no nkɔnka tibitirifo yɛ wontumi mfa no nkɔnka akuapem a na adu mmerɛ no adu forms no ɛne yɛn apa ho ntamaa no woba tiwa aba bishop kɔpɔn akuapem a wobɛnya bi wodu old education yɛn nuabarima ne shop wɔ ɔfɔ sɛ Linabeg okay asana BAG studio wobɛnya bi wɔ hɔ yɛ ɔnam nso yɛrebɛtu gua anaasɛ baabi a bɛhu saa flyer wɔ biara sɛ ɛsɛn baabi anaasɛ ɛbɔ baabi a bɛfrɛ na ma na ɛwɔ yɛpa mo kyɛ yɛhyɛ mo apofo aba ne atorofo nso aba paa nsani sika biara mo bi a ɔmfrɛ no yɛ yɛpa mo kyɛw nsani sika biara mo bi a ɔnyɛ dɛ ɔmfrɛ no yɛ ofuro nipa na ɔbɛkyerɛ wo ɔfrɛ no sɛ na ɔno obɛdi nkɔmmɔ no wobɛhu sɛ yɛ ampa efi ha pɛɛ ne yɛne yɛ mintwa wa no ebi mu wɔ kora message a yɛ broadcast wotumi yɛ de na wɔde wɔn nam sa ato so yɛbɛboa wɔde wɔn nam ato so no wɔyi wɔn nam yɛbɛboa wɔde gye sika eti na yɛ moma mo mbu yɛ bani wɔ mo frɛ details a mede bɛma wɔn ebehu sɛ ɛyɛ ahanom sɛ na kora wɔn hunti wɔn sa video call kwesi producer ma pressure a mmiri wɔn producer wɔn sɛ kwesi nsɛm na ɔka ne ho hia ne nti afa kyɛn kakra mmerɛ nkyɛn ahwɛfo ne tie fo mo mfa nkyɛn kakra yɛ mmiri mu bisa aso na nneɛma sɛ ne yɛhwɛ mo okurapoman yɛpɔ okurapoman yie yɛpɔ okurapoman kɔ so sɛbe biribi a yɛntumi ayɛ no so yɛn sɛ yɛhwɛ sɛ ntirima nso yɛnhwɛ wɔn saa nti ɛdu mmerɛ a na ɛwɔ nso yɛ abɔfra te sɛ na yi mo te na ɛwɔ wɔ ti na ɔpɛ sɛ ɔyɛ no wɔnyɛ akonya no ɛn sɛ yɛka mmɔfra no ɛba no so yɛ dɛ ɛhyɛ mo yɛn mboa wo sɛ wonum obi na ɛyɛ ɔba kora no nim sɛ ɛwɔ ne mu a kohu na wofo afa no n'afa no brɛ mehu yɛ nua na ɔmɛfa forms no bi na nkɔ so nkakra ɛbɛyɛ hwɛ na sɛ na AK hwɛ sɛ na ɔte okwa kuma no mu fae fɛfɛɛfɛ nti na AK baabi a na akyi nyimfo na ɛba ɛsɛ yɛhwɛ akyidifo nso yɛ dɛ ɛba yɛ nua barima yi ɔna na AK kɔba ya ɔbra na AK papaapa mene ɔsɛne ne flyer ne ade Facebook baabiaa wɔkɔ yɛmfa nyina mene nti menim na ɛwɔ me nua barima yi megye ne bi pa nti na yɛn so akɔ live hu sɛ yɛmfa yɛ ntama mmɔ bi akɛkɛ asɛ yɛbɛto nsa afrɛ yɛ platform yi so na ɔyɛ obi a nneɛma ɛwɔ mu no yɛhu sɛ yɛrebua okurapoman na abura Ghana nti fi ɛnɛ kɔ yɛn apa ho ntama no yɛn fɔm so yɛn apa ho ntama yɛde ɔkyena yɛde flyer no bɛto yɛn Facebook page no so yɛde asɛne nkɔfo ne ade na wɔahu duties ne nyinaa dɛ yie nti ɛnɛ ɛyɛ nkɔmmɔdi a mene mene abarima akɔsi family bɛtwetwe no fa botae si n'ani so ɔpɛ sɛ ɔbua abɔfra a wɔde 6 years to 2 years a nimdeɛ ɛwɔ mu no ɛnɛ how na mmerɛ bɛma yɛn ho kwan na yɛde asi na mmerɛ san no na mɛka kyerɛ kwasi sɛ kwasi wɛde 1 minute o final words final words na yɛfɛ wie me final words a mɛka ne sɛ meda mo nyinaa ase meda aboafo a yɛsɛ wei support na ɛma si aboafo radio 1 fo yɛsɛ radio mountains wɔso masen yɛsɛ wɔn a moboa me nyinaa no nyame nhyira wɔ bibiara na mɛka ne sɛ wode woba no fa ne bra na w'anim rengu ase abɔfra bi nam abɔfra no so na abɛyi daakye bi a yɛn na ɔka no yɛmu bi anya no saa nti sɛ yɛnyahu sɛ mmɔfra no bade a yɛn mmɔden ane dɛ yɛmmoa hɔ na wɔn nso ne yɛwɔ mu no yɛaboa okwapeman aboa Ghana aboa foforɔ biara nti yɛbɛka ne sɛ medam ase sɛ moanya kwan na mompɛ kwan na mogye mɔkua mo sɛ mobere sɛ mobɛhwɛ yɛn ɛwɔ Akro Live yi so nti meda obi biara ase meda ase ɛnɛ adwumaden mede san ɔkasa ya na mɛkae asɛm bi nnura anwummere bɛɛ dɔnhwere sɛ a na ante asɛmpa wɔ okurapeman titiri ɛkɔpɔn yɛn nua barima ɔyɛ ɔhene ɔyɛ asafohene ma na ampem daako din a dodo no obiara de frɛ no yɛ dɔnhwehwɛ wayɛ nyamede ndɔ yɛ ma yɛde no to platform saa dwumadi na ɛwɔ ne mu paa ɔne me di ho nkɔmmɔ ɔyɛ obi a ɔfollow media yi nneɛma bi sɛ na ada biara ɔne me di ho nkɔmmɔ na nyame ato ne nsa afrɛ no yɛma abusua ne adɔfo biara yɛakɔ yɛ ma ɔhyɛ dwumadi no bɛsi a ɔbɔ adeɛ no de kyɛ a mmere mpa bi mu a ɛbɛba bi mu kwasi mɛto nsa afrɛ ne mahwɛ baabi a wakɔyɛ dwumadi no maate paa meda ase paa nti meda producer
team ni nyinaa sɛ me cameraman sɛ adwo meda wo ase ɛnɛ de me producer kɛse paa ne wa o de hyɛ kwasi bu ahene ɔno ɔhwɛ wahwehwɛ atoto biribiara fɛfɛɛfɛ ama me nti how na yɛ bɛsi me a mede dwumadi ho kyea me wɔfrɛ me Nana Safo Efiako womu abɔnten afrɛ me Safo yi